Soro ena akasa. Abusaya Opemsuo Radio 104.7 FM. Akasima aduonu miensa na nonson abo Akwanhwefuo Mmere dwumadie mu nie. Efisa brei kura kwapem se no nwotwe pai mu ena ye ne wotena. Eba ene me ma surprise kakra. Me ma surprise. Akwanhwefuo Mmere dwumadie nie ma hudu ewo mu doso papa. Nane, I'm introducing my family to you. And I remember I'm in Papa studio. Me mama Joyce. Only me papa AK Secre. Omo studio ha. But and ye me dinyo honko monka ye be kanyo hasempa family my from fi ha chiri ye. My from much about Secre family. My from much papa na big bag wo Ghana oba say offer ye bebo we akwa and fa na de manya family ni nyina me nuanom no am maybe so papa ne mama me wa ha die such a family aba da ne mama mo akwa aba but ye no mabe kasemu na mama pamcho na mo ho ye this one we ho ye pa ye the radia say quickly mama ye ni such a family ho nkomo kakra nsa opposing bi oye Akwanhweni our Zongo police station, a friend of Frank Asari. One was sending me video bi na far away na baby anyam de say that what they not to say that base hono base no try say I do. And I said, man, start here. Man, patch start Pharaoh, you're here, Pharaoh. Thank you. Hana me Bema Pharaoh. Hana me pen. O boss in the video the said no say Opemsuo. Sankrofo for mobile studio mame. Na am say hwe omonya nkrofobia keke me mame ne papa e ne nuanom. Na ebrento mutumi mma. Va na ye medi nwu honkomo. Ye bre ni so me mamusima be du nu bi na e di nkomo kakra sana Mmere papam eno de mo beba for enwum nko a eno de bad lady say we Adventist woman oye mother of all ade manage abusuen hu ne say yo matifie duro bia omoda sukra nwum to odwumadie no mu omoda sukra Kristo adwuma enumu ko hyadan mu a bibia omo bi Meda se ena ya ne nyu komutia mam akwa aba mo se ghetto boys ayedai yeni hu komo kakra. All right. Bebem we are mama bebem na mama to aso we are ba am say e agiri fo ide I said they say they asempa no ko wi asafa na nyina na hu say ya tra dem ache they see p kwa wontin tino somewhere in the beginning of 2025 year no chase no mpabu mo na rade de tu akoma process e se ekọ ya mayi hu chen ghetto areas no when I said they didn't want to say one, almost Abraham asifo ni bia. Yami mani omo. Na in time ko nchen. Me kura pese si. Si me do baby am yes an na me fa ho misro. Particular baby mama kura start ye. Baby pre ho asi, chrono asi. Me do mama mana for baby kura because me share situation na me ro ha. Ahwe aje o bag. I tell you. Me ro ho kura. The mama yes no. Woko. Mama na bitima go. Ajam pabu na me se me ka ebebe ko. O sha asia ko no. Me yem hihye me pa. Na dum pawo de piano. Na okos no ko hu omo pani no
ɛna gya sɛbi aduane kakra sɛ ɔyɛ mikra ska na dan ho nya ɔde aduane ska budo kɛseɛ paa o because aduane nam sɛ ɔde kɔ betuma nya wo ɔyɛ aduane kɛseɛ ne su na ɔde kɔɛ na ɔfa mmerante mi no bi ka ho Godfrey ɛna chi ɔmo kron abo hia azie chichi okay ɔmo kɔɛ so gato feji ɔmo fɛ so papa no kwasɛm ne sɛ ho ne hu sɛ nyame wɔ ma ɛnya ɔmo pɛ ne sɛ ɔmo wɔ hɔ nom tin komodiem bebrebe ne me pie fu ba ne hu sɛ no sɛ eta bɛn wo na ne mudi nkomo na botani nyane sɛ ebe sɛ siesion na fi ɔmo fi sate gbenum na mo so wɔ botaka kɛse bi wɔ chi a ɛfa ho ne die ho sɛ na ɔmo fa si na mo nya boafo bia ebe sɛ ɔmo ha de ɔmo chichirim okay tin komodiem a na hu yɛ na si no sa na ɛkyɛ be bodwa kɛse na atwen safrem panyifo na titiri ne asofo na gatofo nyina ba na akasa kyerɛ nyame mu na fiasan aboa mo rehabilitation adwuma ɛsɛ mo yɛ bia na ɛdasiesie na mo so asoma adwo na ɔma no so mo adwo sɛ sekantwene fon gye nyinaa sɛ ne nyinaa sɛ ɔmutumi nya adwen papa na afei ɔmo firi sate benu a ne nyinaa kɔ so bio so ɛhyɛ dwumade bi ase ɛyɛ on the 3rd of August okay 3rd August next month ya ɔkyena na ɔtwe yɛ dwumade kɛseɛ ɛwɔ ezi asɔ dem kronma bo hia yɛ hyɛ ase donko na ɛwie no miensa ghetto ministry project save the ghetto very good boys very good and guys mami wa ghetto fee na mini komo kakra right gentleman machien wouldn't they say okay media ne coffee pages we are live on Facebook when him da for the society how me cry okay now Rofudi kakraka we da so ghetto okay we ghetto boy me ghetto boy but minua no me now for no mo a me no mo nyine ye akopie sabia me bo me din coffee pages no before say me kasa me pese me de asida kese ema asanteman ye na otumfo osei tutu asante kroi eye ne dia ono na ebutu ye so na oboye ho ban afenso so na asante hima wo Meshia say somewhat deal with the deal coffee pages bese afi konfie mienu ni asembe beye bubruja wa ha osofo bi di azuka ebo abrantie bi dua ma me saman wo asante ahemfie ema asemi be pie ha ema nananom ka asem no asante amamre kwan so de no kreto de da ema me di bem semote sasem na coffee pages me abrantie a me di me djuma e wo Germany okay yemi abonte so na metie na nam enyoma ene no kredi anananom gina sebi ya sante ne ya mamre so etimi di bu amasem ne kra ma me di nkonim no e ma me benya odosronko e de ma asanteman e ma me benya odosronko e de ma me man ne baabi a me free e free ho na me ka kire me ho se wasefo bi pese nka wo bo medua se mengu ana wo ye me boni bi se memfiri asase so na masante mai tu mi gina gina omo na so twitwa je media na wo se metumi de me mu ahoden bibia e de ye adwuma e de som asante mai enti asedamu e na me de dan se sadia me form this cleaning organization ayato ne din keep Kumasi clean this keep Kumasi clean no enona enam so a emama connected to the minian mo get to a ye try say ye be rehabilitate to omo na ye yi omo free mu a ya boa e adwuma na omo niye nti ye gina so de solve environmental problem by creating hope for them nti eno nti na ama me free Germany what joining this team ti wonim ha no mo anope yeah carbon na ya save the ghetto and also an environment may that say Elder Stephen watch you want to Wednesday or say happy Sabbath such a family. May God bless you. May God guide you to spread the gospel. Your live on Facebook be to my journey yen. O content and so Opemsuo radio a ubenya yen do baba studio ha ama bo hu dwumade a ekos Mama Joyce my entie woni so ade hu dwumade a ekos on the 3rd anameboa 3rd August dwumade no be koso e ofa hen na botai no ne sen na sen ne bisi akro Kwaku mi da sepa me chia tie fo nyina na mo nyina so happy Sabbath happy day
kwasem no dwumadie no am say ebekọ so 3rd August said the air can na botai ne say yemai omo yihye abom bi hihye ntokuro masie nyina bi omo hihye in fact areho na Awurade se yankofo omo mra mi say Awurade waben sure na ompese obi abeyira sure sanse ne do no eso obi aso fa ho ne tebia yemai wo mu enu nti osoma yeso yekoy okay nti said ye can nyina ya sradofo se obi a fa ani gie ene odo emra sa dwumedie na se se be ya sa wo ba bibia ye de chedofo ye bia wo so so Abraham asefo se won semno ntare je se aduane o bibia ye mai to bi kura mu ni di areho obi a fi wo mo ti Awurade dum nam ye so akọ nchen de a wo se wo mo hi ade no so adofo ye nyame fa mo so na mo ye ma won okay and on the 3rd August ebeba so time ben actually 1 o'clock 6 ewo kronom abohia SDA Sunday mo ho ebesi memne da na kwasiada ochana na ochwe ibewura atitire badwumade no bi ni se ene hwan nom wadaroma well ya two and safre the regional minister Ashanti regional minister okay ya two and safre honorable MP Swami Metro Swami okay Swami constituency afi ya two and safre Metro director ya two and safre police penny I also come home and Swami Kra commander ya two and safre mu ya two and safre the soft penny Chi Mensa Junior. Junior. Sorry, yeah, Kafra. So we don't President. Mid Central Ghana Conference. Pastor Daniel Chibafo Junior. Okay. Ono be kasa Bible. Okay. Afia twensa free medical directors bia. Mama health talks. Ami hu say nkola no. Sa ne no kwan for say adwene no nyate. Afia twensa free social welfare force so. Kwan pa be so system of France be gi on fe so. Ne ntu wonhwe nya o kai. Mo sa kasa chere. Ti hia parents no. Nyina parents no. Obia parents. Ne obia kasa parents ahora obi awo ba bia okay obatan bia mra Opemsuo oba ko sati bia okay ntu na afo na interact okay na nkola so kan ohia ade nhwere bi na kofi pages e kan omo adwin bi say no an adult brain is the devil's workshop adwin bia da hokwa ana bonsam fa no to so pesa mestra hokwa ti ina smart as e pon kwaje no na say ewie a on pa adwuma bi okay to man kasa pese tikumase ni asanteman mu okay ma sha se dujuma pa no atwa videos be bria ma homo videos bi na mo cleaning up exercises bi na e koso mo na mama ginam na wo mo nso bi ginam na mo cleaning e tiga test mu wala nade aduana mo di wan fa in fact say ntimi amwo wan page on no so anya djuma anya sa ti bia no bokom sa na ese e bia obi ntiase kofi pages boy kakra ghetto e ka ghetto a e den e o ghetto ho ghetto ye biaya sebi emofra omunie ja eniena anaso ebim kra waja ewo ena but they lack be a friend say parental care and control maybe anase peer group pressure na for sem na de wako wie biaya sebi enam say enubone na ekoso ho nti na bia police ana abanya omo mbeche omo nti no omodo omo kokoshe ho ebi hihye asiye ebi hihye nuase ebi hihye nwura mbodi fom ni ade okoho a ebi no enubone no na koso enubone bi ti say free bibi red 220 ebi di tramadol ebi nom weed ebi eheli even your friend say super glue super glue na ebi eheli ano they just want to damage their lungs, they just want to finish themselves. Most of them they just say abrabona pim we are sina beriye oboafo bi ani ho dia ene omonso so dia no betumi aye menumawu mese me ho awu nti ya mebuso omse mo ahwe mo achi ebia wadwene 3 years bi kra da wanim abrabo betumi asesa omo nwene sa adwene no nti ye wo say ye mu bi no ana say ya ye nyanti ase kakra no ye ko mo na ase ye no mo ye nkyerekere ye bo mo nya gidie ni ahodaso say ochina bi no enioma betumi asesa edaso ewo ho medase kofi ebusafo say dwumadie wei ena sechere family afa to ho so say wo mo mantamu ba bia wo mo wo ho ye kronom
Kronoma Bohia Where west environment ni nyina gato areas ho nyina omo boa o no na omamma wo mo edida so se de be ya ombetimi afiri mu in fact obetima start o ba bia won so wo unya start ya be join this family na ba bia sha se minim se ni so de hu enye kronom ne mpotamu nko a se atiefo mo na momo ane mo nsaso nya medum ejina minim so ombeto aso akọ mia horo bibibi baby a wodi efre no ba Ashton High efre baby tinka hodie for tinka edoso pa di baby a wo mo sha sei o mo hia wo mo a o mpai bo usika o kasa kire even oppressions at the program krano it made in sisaye ebeba ebi obi a gato boy girl bi obehu ne classmate bi ne yonko bi ne fipam ni bi awodwumade na so bo se se menso menkechi sesan bitima aba ma menti ochina kwasie ne na otwe brane nhia wo kronom abohia SDA church da macho mo nkyere kwan no ye bedu kronom a obi etie nkopeso oba no bedu kronom a kronom ofa da macho oben suame no wasi breman main street na okay na fi wasi kronom okay wasi kronom a bisa SDA so dan okay obi abechiro all right opposite Methodist church no opposite yeah okay it is se bia ote trotro mu na ekwa so be so iron gate usi iron gate a utwa akwan mu a obi abechiro ukuta wo kan so na ade kwa kronom station ho ba bia U10 no wo no wo 10 a on 10 o keva no ko straight yeah o kwa won se ne fa so bi sa SDA so da na obi abechiro da ba cho bia na obi nso opese ono akasa so ne bansa ede ne bremo ohu se ne ba wo saate bia no onya baabi mfa ne nko pese so ne nsa de ne bremo ana obi akohu site bi opese obomamane na mode come on hihye so daache metuma kwa mo akwan kire mo akiri kwan ebia ne de tetefon no kire kwan ne chen baabia mo number sam ne betu na obi pese oni mo di nkita ho a oni mo di nkita ho yo kokumi dase numbers no 0542 388 Opemsuo 100 that bacho kabio 0542 388 100 the other one is here 0547 047 807 yeah that bacho kabio 0547 047 807 yeah ebia wutie wo amanone uni kumase ha wo takrade wo baabi a ekwan wa in fact omo number no frɛ eno mo ninkita ho unyanka obeba untumi mma wo moa bi a fafa tetefon no so fa mo no mo fa mo adwumade na ade we ne ye enafam o enafam sabe se wo so yi obi afiri saati bia no mu na wo ankasa ware habo no yeah aduani obedi nko akora no enya agro ntemsafo fa numbers no na ene such a family eni hon kita hon baro enya asora sam de what we SD ni a unu SD ni na akofa ba part of social event enyam sem kan bia no da chi behu na obehia gato boy bia wonim no na obi asebe what hia wo ajiu phone ajiu sika bi na behia na wabo type na ODSD line mu a ebia sakraba Kofi yes last one yes some person will reach out to keep Kumasi clean so your number is 053 77 keep Kumasi clean yes keep Kumasi clean okay keep Kumasi clean Govina maneze okay so all person reach out to keep Kumasi clean your number is 0537794994 Tobo ase kikana makoma Kofi kikana makoma 0537 79 besa o ka me kedi wachi okay 0537 79 9 Kofi unim number bobo
I'm changing to Only number bobo. Yes. Sa can be 05377. 0537. What can we are? Na me maka ansa na waka de aka na to so. Tisha say 0537 0537 7 94 94. Yes. Okay, na che say 7 na ye miensa. Yes. 05377. Okay, 782. 05377 94. Yes. Yeah, that's it. And now say keep www.keepkumasiclean.org. So ye young youth, so wo street in so nya adwuma nye wani atutu account say mo ni say abrabona pema ye fire environment ne so dey create a job opportunity e dey amaya ho ne obia oko platform ne so click joiner become a member and as a joiner obetimi afile forms a obetimi aba kan ye ho na ehintasem ba ko a make free get to ye say esikafo pa adeforma pa omo ene ye victims kese yes uko get to esikafo ma adeforma na say kese if we say eya na esikafo no dwene say emma omofie enka wo no omo de omo try some betiti omo maye but ye wo kura ekuro na ye ne ho style biama ade ekuro ni mu youth no eni so ade hu nyina abo no nti ya na akwakwo wie say omu say like eno no enti so honom na wonom na obabi we sikani na obabi konya ekofa damfo bi sa na one day pe o challenge pass na okotwe pass okotwe ba akopɛ obafia essence o yesikani no edefo ba no no access to more money wotam sikani boom no da koto kwa bontina wono otoni boom wono ni boom wo say boom nti se okọ get to pa omo mai aye nkoso asai pa yes esikaform if you may invite you next time on Sunday. Okay. Sunday morning I'll get time for you na ye dedicate you to know sa niema we ho fa say parents no be kro nim nia wo kan onim nia wo kan sikani no so de ne ba to boarding school papa so won ko school e bia ho na sa pass na wo kan no onye na adwene ontete a wo de amanu free onye na adwene say okono hwe e bia wo twam mfikyire ba bia akodwon so akoto na danfo bi na o ma ne pass o twe ba ko pa yes because the classmate no ma onwu ye no o pass ne pe obeje na danfo no ma wo hu ni say oh madamfo enom onwu ide me so me test awe o pass ne pe e bia na ekoso oba ni dem o be west and asema make nya Ghana nkwa na make free empo Germany me shada tu anamo me ko geto fo nche me ko omo asabi omo da train station omusa abrabo na bitu amkonya daji tie wo mo emu ahinta sembi medase coffee pages medase mene da mo bedin kita ho na ma froba kwesera no pa ba akona you that program on Sunday na wa be dedicate public amaya da ba che sorry most mo etwa to na mene mo ewi meda Opemsuo radio ase me enana tunfo ta konya kokko so se mama sa konya kesi beda so pani chiba for junior se asoro so for Eric from Paul kronma bo hia azi se mama kwan se e de dan no e se adwuma de kesi e tun safra wo fo nyina afin panifo ya tun safra nyina regional minister ne MPs ne directors ni nyina system se mu nyina mu nyina metachiri na parents ni nyina wo fo no so mra na bia na ni chana obabi eko sati be no bi so oba na afi achide no so mra na fam wan kwala no na mi se nyambe bo mu nyina yɛtuma bi ni nyina mpa brefofro kakra lafi awrade aboa me so me da mo ase yeho anhyira mo se mobile ebusafo ya wie ye to Akwanhwefuo Mmere adwumadie so elder Dr. Isaac Opoku aye krado ode pomde ho nsam no ebra obeso kasa obra tra be ma wo no tra Opemsuo ase kakra for 1 minute se mo kai azuka issue na azuka be team fifire okro down na ya okay timpese mi gina kwanya so yes okay edida se asantemaya se medase kofi se yentumi e wa ha no e chen Ghana ha court nyina mpo medase pa wo sa judgment a omo pass ye wo no kure kwan so no medase antemaya se edase meya dwuma ede asha santemaya anymore edase gentleman wouldn't say but you mean the
Kwame Prince. The Ronald from GH Youth El Media so. GH Shoot. Yeah, GH Youth TV. DH Youth. Ghana Youth. Ghana Youth. You. Yeah. You. But the make can say yeah the massive people say mama that platform say ntia so ready. Ya ni yenu anu ebekasa. Na yakopon boa yeah the KKC rehab youth now get to know as the me kind no. Okay. Straight from Germany to Ghana so we say one. But Okay. boa Thursday and Friday ya who issue be a ewo MTN any monum what is in there wonum na ayema ama gota efinu nsuo finu etwifa ma me so ene apaso mo ton nduane e wo honum no ayedi no ntia me boa Thursday next week Thursday ebe KKC keep Kumasi clean. Okay. Obi biara owa santimem se bia ka santima e your mind se pese e ja santima isi won ma cleanness to godliness ye na nhiem e wo MT ni monum na ye yi gotem ne pepa onia kama ya say se be nyina cha healthy environment. Madam ase medie mutafoma 3 district na so asene medie sa adwumedie yi ebre wo asorpani agemaesia ma ene nabusua ada amanti debia eda Dr. Isaac Opoku eba owia eda bright osu donko enso ebe toaso de nkyerɛkyerɛ pa egina nyankompɔn asɛm so abrɛ yɛyi etiefo iwe be mama kwana mso de madwen kyerɛ aba mo hwɛ wɔ Facebook no bribi kyerɛ wadwene fa pomde ho nsɛm ho enne nkyerɛkyerɛ ahodo nyina odo message ne ba ye be kenkan Opemsuo 104.7 FM. Eda happy Sabbath. Same to you. Yehu Anshirao, on behalf of Bremai District, Bremai Church, the Bremai Central Church, also for Kofi Ajimai Badu, and Asafo Mpanimfo, Asopeni Richard Asante, Asafo Mpanimfo nyina, Asafo mani nyina. Omo de sikwa kudua so. Sɛ men kana fidikasi Yesu sɛ Yehu a Onshirao. Eda wan kan mi no. Iho is now. Na otwi adwuma awurade afa so aye wo breman no eso papa. Dodo entumi ama no dodo no enjoy wo life e wo Facebook. Toda adwuma sem ne akonto ni nementi bebre no a yemu dodo no entumi ma adwuma ba ye enjoy life on Facebook. Nyame enamoso aye adwuma bebre awurade hirawo. Enne ye ko wi adwuma de ni nyina. Yeah. With white dress. Yeah. Ewo Bremai Central SD. Eda ka ho bibi kitu abi de ne yes petty efre rade eho de rade de afa so de fa so aduma safo no ne ansa na Europom de ho nsem. Yeah, de nyame ase akwanya menya wo Bremai Central SD Church na a prayer conference na botai ni nyina ne se SSS ye ka aka ye ho hye ye ho kran about committee a ye bekoyi. Na mpae bonti ye de normal bebre ni si eni so asore no ye project a de fiskase a pese si ne de hye nyankopon ani monyam na ye kan plans na ho afi ye hwe youth no se asore ne daache ne youth no nti esese ye stre nyame ahoden ne bambo ye stre ma conference general conference division ene ye local churches mpanimfo a hwe nyame asore so on se prayer conference no ba ya na enye se ye bebo ama ba bi a ye program no ano se ye ba ya ntaba mu ne ko nti enne ye se nyame adi nkunim wo hwe atmosphere na ensi oto nipa na mu ba ye very encouraging nti enne ye ko da nyame ase Sure. Enye kasa bebre na yakoshe nyame bose akwanya wode amaye nti asase iso no yenso ye ni aso eno nti ne dan no ibisi Ami ne dan no a ami ewo ho no den de because na ehwe economic hardship aye koso sikasema aye den ye nto ade ne sa kind of things na enye easy say ebitima raise the edifice no but nyame ti ase se enyom to bubu Jericho afesu bu ye nti ohwe ya ye nchi a na ye de wo yinu nyina ne say in time like this we need Christ. Ebre ti say ye mu no sikasema ye den no ehia Yesu so do abisi asoro nti ne tentene ne tete mu nyina ne say enne minim say ye be ya asoro dan ne ma ami
but na de bi be koso wasore dem ho bobo ho bia wotie me wafidi kese so bobo ho esese ye ne nyame etentam ye covenant. Okay. Esese ye covenant. Okay. Ye hia cement, ye hia iron rods, ye hia building materials. Obia meye. Titi bi na etwam no say ye about 20 years ago no say yakoba for the near the envelopes and na etwam. And na obia ye ne de nti won so ye wo de. But said Opemsuo kind say mama sorry na yensi na yebetumi. So at asenti ene ye ne nyame be kwapam. Na yaka kire nyame se yebesi. Den de but yebesi. Nti no ene minim se ho be de pa. Meda se Nana Derek Ensel Matthew. Nana minim se wutien Sunday man hu Nana Derek Ensel. Man hu Sunday I don't know why. Pacho ya mame nte wonka. Abisa ye rapom de mu nsemu free sabre Ukraine. Adam pacho yankasa. Ye de nyame ase. Ene on se na ebe 3 weeks ya sende ne ahwe digestive system no. Kwan ya efa so ye normal e consume ekoyemu no kwan ya efa so a digest na ye hwe no kakra ni ehunu se ase bibi ti se esichiri bibi ti se enchene yade a eye ketekete anase eye very light inti ne digestion no be entisa but milk eye liquid inti ne digestion no be entisa se ye de banku ni light soup si ho no be fat milk sugar milo anase cocoa beverage ni bia eno no ene no ha na be entem so de onim hu nim de be ka se banku no de be digest be 3-4 hours say no enu mood ewo ye ni so ewo ye ni so but banku no anase eburaduane no enam fiber na ewo mu no nti no digest ntem okay emo digest ntem oat digest ntem ha de bia fiber wom bia no digest ntem nti se wo hwe ya se wodi sebe banku ana emo ana de ubon se enche kra na start se ojonso okay na odonso na bia 2-3 hours time na digest every but bibi ti se sichiri nchene milk and sa drinks ya and afa wiase nyina especially Ghana ha no eno de eno de say nsu nti da bi sa normal we na ma yenya yare ulcer sa normal we na ma yenya damage pancreas sa normal we na ye ma yenya ye bal kra no sometimes intimi entu aduane no so na edurumre bi a bebi say hydrochloric acid na asese etugu aduane delay inti basa organs which is say your pancreas, your liver, your kidney, esophagus, sa no many nyina so bre because sa no many nyina kekambo mu a na ema yenya say yenya digestion inti ene ye pese ye hwe heartburns na ose medi ade enwo mu I mean oil foods na me bo weme okay na me bo weme okay inti se basa ekofa nsem bibiri na eba na yenhye ade efre na heartburns no so yenhye no so ena yenim se de ne signs and symptoms na sitienti basa drugs bi ena yekope drugs no na ewesen situation no ema ekoye eyi bibi ti ye fa no se ye chest ye bo ano se no ena every yen free into pain no free and chest okay okay me can say me bo ano sa na ya na nenso eye wo breast bone ena affecting more breast bone yeah ye no fu ya ewo ha yi emema ne de wo hu no kese but emma ne de wo hu no kese enenti ye hu no yi memfa ye wo umia wo ha hu no se I mean your lungs no ene your chest no hu se lungs no butu your chest no so enti bo se umia wo ha what se hu no se e kan kase bi se wonya heartburns na cha the effect no sometimes it may mean heart problem
Nti sɛ obi wɔ heartburns a ɛsɛ sɛ ɔyɛ extra careful. Okay. Now ɔpɛ remedy ntɛm. Okay. Next time be affect wo heart. Ɛnyɛ saa ɛbɛtumi affect wo heart. The heart pains ne saa nɔɔma na yɛnya ɔnante kakra bi a ɔte sɛ ne heart no bon tentem a ɔnyɛ extra careful fi sɛ ɛyɛ pressure. Okay. ɛna ba o heart bones no so pressure bɛtɔ so. Yɛbusa sɛ ɛlase for brebɛn ne ehunu no saa. Sɛ wohunu sɛ wonya heartburns na ɛlase for more than 2 hours. Na egyina so saa ɛyɛ wo ya ɛpɛ sɛ how under normal circumstance no say ebia wote sɛ oboa no yɛ oya okoko yɛ oya everyone ense sɛ ɛkyɛ okay say your frɛ bibi allergy. Allergy means adeɛ bi a nipadua no mpɛ sɛ ɛba nipadua no mu a body reaction bɛba. System no bɛka sɛ mempɛ nti ɛsɛ sɛ yɛ eliminate free system no mu nti bon sɛ ɛba saa kakra adami ni mobi a onom ice water chilled water bia no a onya heartburns onom ya obe experience saa de no ama ono ahunu sɛ menum nsu a ɛyɛ me sei menum nsu enwunu a enwunu pa achile a ɛyɛ me saa but ontumi nyai nsuo ne nom nti ɛyɛ saa kakra ne de nyɛ hwee but wo se egyina so a bɛ dɔnhwere mienu ɛkɔ akyire a Opemsuo 104.7 FM aduane ne pɛ sɛ samba na ɛsɛe saa line no okay na ɛsɛe saa line no nti heartburns ade a bebree no ɔbɛka sɛ bi a start me chest but baby a ɛka 1 ɛyɛ heart bones 2 ɛyɛ esophagus the aduane ne fam ɛma small intestines ne saa large intestines no nti wobɛhunu sɛ wonya ɔhaw ɛwɔ mu so ate ase bon sɛ o aha no onofo ne ntam hɔ no na ɛrew na ɛrew ɛsɛ wo lining no ɛsɛ wo esophagus no ɛsɛ your friend is saying because acid ɛdɔɔso wɔ umu dodo yɛde kan sɛ yɛma alkaline mom ɛnɔɔso wɔ yɛnnuane a yɛdie no mu acid ne boa yɛn paa for digestion but woma acid ɛdɔɔso wɔ umu bebrebe a deɛ ɛde ba baako no sɛ ɛde gastritis ba ɛne sɛ gas dɔɔso ɛwɔ system sɛbe wobɛhu sɛ wobu so yɛka no sɛ woki so sɛbe na woyi mframa nti ɛnka normal circumstance no ɛnkɛsɛ sɛ biribi a yɛfrɛ no sɛ alkaline nnuane nnuane a yɛdie sɛ drinks a yɛnom esikyire a yɛdie ɛnam ahorow a yɛdie artificial spices a yɛ consume even yɛna mu sɛ woda wo left baabi a wo heart no wa ɔkyea ne ho da ne heart no so nka normal circumstance either sɛ wobɛda yɛya anaasɛ wobɛda wo right sɛ woda okay obi wɔ hɔ a ɔda a obutu hɔ no ɔda mu dodo wɔ ne nsa benkum no so ɛma heartburns sɛ mesɛ bi a awa bai na me nko na me da na me ko me ho ada me nsa benkum no so na o kwa wada wo nsa benkum no nko aso saa da so no mu nyinaa ɔkyea ba kakra bi a na ɔsan kɔ hɔ no ne saa side wayɛ ma na ka no hɔ wayɛ used to say ɔda ne left so ɛno ma yɛtumi nya how because on say yɛda yakoma no so na wada okay nti ga normal circumstance either say obɛda wo right ana obɛda ya but na yɛni ho nim die nti ɛma no basa ɛno ma yɛnya heartburn yɛ wo nnuane bebree wɔ hɔ a yɛ consume a sɛ medical kan no saa
artificial spices na yedi saa enam ayedi na yedi na najo entimi digest enti no a whole lot a whole lot eno nti enenam say ye bre no ye be to say currenti ye be medication kakra about say yenhwe yi yendem tu yenhwe yi asichire bebra ye consume yenhwe yi acid bebriba ekoye system no acid bebriba ekoye system no emre be besua na ha say ye frɛ bibi PFP pre fasting period me be ye fasting nipadua ni hia fasting nipadua no obia toze ka awura o system no mu dɔɔso nti ɛsɛ sɛ ebire bi wo hɔ a enka wo hyɛ wo ho sɛ 3 days we die may fasting fasting ye normal bebre if you be hydrotherapy yes say may fasting but menum so kakra sa ye be fruit therapy ne say medi normal ye alkaline ko na medi aye because me normal say nuane a ye no idea no de me ye free mu ye therapy kese fasting ne bi ne say anajo obi ada no me manda medi abompa ye fasting nti saa normal me be ye fasting a esese me consume date nom ene apple nom ene baby te say melons nom ene saa normal no esese me dey because me be fasting esese store me nipadua no ne bra me wo fasting mu no na saa de astore no eyi ama me nipadua no ba we de me be fasting but enuane a me consume eye baby te say garlic me consume citrus no kire say anka anuane ebetima ye lemon ebetima ye lime ebetima ye oranges different kind of oranges ebetima ye pineapples and a whole lot me be ye fasting and ni kwa say me consume sa normal no enye sa me wie fasting me nya heartburns even me nya ulcer gastritis beba if we say acid adose me ni pedue no and then I say acidic fruits ne foods no nye se enye mani pedua na but any kwa se you consume no to aso nyina ye ka say balance diet balance diet no so nyina ye ka say fruits and vegetables na ye consume balance diet me pese me nya balance diet any kwa say me di abrobe me wie ya no ma be di anka ni nyina ye acidic me di abrobe no acid when ma men kope bibi te say apples eninka ho grape ayi wom kakra de acid wo grape but kakra alkaline no doso ena udi grape no ye bra a ferment me fan say dey si wa ma na na turn into acid no na turn into acid kakra so what I say mangoes any sa no man ebeboa ma alkaline no adoso ne say acidic ne bakra kakra bi but you consume more acid you consume more caffeine you consume more nicotine ebasa acid dose our system late eating it turn into acid it turn into chemical artificial spices it turn into acid it turn into chemical into unipadua na won nyina na acid na aja aboso ubenya heartburns ubenya heartburns eno nti se ebra ye de wato therapy so no ese se unya rest boa ema ye heartburns bra ye de ato therapy so no eba form oda unya daje eda exercise boa ema ye heartburns no ye de ben form eno nti sa no ma we nyina timi boa ema form ade ba ko atimi ema yen heartburns no so kosoro ba ko no say ye weight ye mu ye duru bebre ye consume ade a fatty foods fatty foods acid edoso bebrebe so ati ase wo heartburns ade ba ko a makan ne ye na mu ne say enna obu nipa no bebre wo ho a woda sebe yumpanimfo ni mu a onasum yeso or that straight and then also nya Debbie
sɛ wahwɛ a wobɛhu no sɛ obi wɔ hɔ a yɛde no ato therapy so yɛma ne double ne pillow na pillow normal pillow no yɛama na yɛ mmienu na apagya ne bo no apagya ne bo no kakra so no ɛna flat so ate aseɛ ɛno nti ɛsɛ sɛ yɛ consume more alkaline ɛsɛ sɛ yɛyɛ training ɛsɛ sɛ yɛnya rest ɛsɛ sɛ yɛ nnuane a yɛdie no yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya no balance as a fruits and vegetable obi say yɛdi fruits and vegetables ne nyinaa obedie no acid kakra bi kra mbam ne nyinaa obedie no ɛyɛ acid nkoa no so ati ase nti sɛ yɛnya balance because adeɛ no a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ hard burns no sɛ wo experience bi da na do wo experience bi kam asɛm kyerɛ wa wobɛhu sɛ obɛka sɛ normal odi ahwa na ne bo start ewe no ɛbɛwe no saa more than 2 hours ho bɛyira wa ebejai but ɛkyiri no obɛnya bɛbi nti afutu a yɛde ma enka ɛbɛtima to aso but ɛnɛ yɛmmerɛ no ayɛ yɛnti ɛmmerɛ no ayɛ short nti deɛ yɛka nyinaa ne sɛ abusuafo yɛnuane a yɛdie no yɛsɛ wɔduane enye wodru o kitchen enye hospital meda se woduane enye wodru na kitchen enye hospital edem say we to hard burns related to constipation and then what link be obi a owo hard burns bia no sometimes otaka say wura constipation okay obi a owo hard burns bia otaka na nam say ye nipadua no yɛn nyinaa yɛdeɛ no ɛnyɛ penti system no nyɛ penti obu wɔ hɔ a hard burns but no rane okay no rane ɛno nti media futu a mede bɛma no sɛ adeɛ friend constipation no koraa deɛ ɛdeɛ ompɛ ho asɛm atie koraa adeɛ friend constipation wa consume no ma bebree 3 days na nani agye sɛ medeɛ yɛwo me no medeɛ 3 days na how because obi a ɔwɔ ahoɔden biara yɛ obi a aduane a wodi ne nura no ene ne nyinaa besena kɔ no wanya waste product anka ne system no wanya waste product wanya bibia wom adeɛ bia ne paduane hia ne bia na atwe waste product ne nyinaa ɛsɛ ne nyinaa besena kɔ ansa na de foforo akɔ ansa na start early day no what dey foforo awuram me da se abusa ha Opemsuo radio 104.7 FM ɛda Dr. Isaac Opoku ene boaye ene nkyerɛkyerɛ de ba yɛ hard burns sɛ be sɛ hwɛ yɛ didi mu yɛ ohu sɛ aduane bibi ano ne bi ka wano a obo ano taa rewo a hwɛ ne yie na ebe haw daache